Samuel nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti nkron. Na Dawid kaa sɛ, Obi da so wɔ hɔ a waka Saul fie, na Yonatan nti menyɛ no adɔeɛ? Na Saul fie somfoɔ bi wɔ hɔ a ne din de Siba. Na okohyiaa no maa no baa Dawid nkyɛn no, ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Wone Siba? Na ɔse, W'akoa ne no. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, Obi nni hɔ bio Saul fie a mede Nyankopɔn adɔeɛ bɛyɛ no? Na Siba se, Yonatan babarima bi da so wɔ hɔ a ne nan asensene. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Ɔwɔ he? Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Hwɛ, ɔwɔ Amiel ba Makir fie wɔ Lo-debar. Na ɔhene soma maa wɔkɔfaa no Amiel ba Makir fie wɔ Lo-debar bae. Na Saul ba Yonatan ba Mefiboset duruu Dawid nkyɛn no, ɔde n'anim butuw fam kotow no. Na Dawid kaa sɛ, Mefiboset! Na ɔse, W'akoa nie. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, Nsuro, na w'agya Yonatan nti mɛyɛ wo adɔeɛ, na madane w'agya Saul asase nyinaa mama wo, na woadidi me pono so daa daa. Na ɔkoto kaa sɛ, W'akoa ne den a worehwɛ ɔkraman funu a ɔte sɛ me yi? Ɛnna ɔhene frɛɛ Saul abɔfra Siba, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ade a ɛyɛ Saul ne ne fie nyinaa deɛ no nyinaa mede mama wo wura ba. Enti dɔ asase no ma no, wo ne wo mma ne wo nkoa, na fa so aba bra, na wo wura ba nnya aduane nni. Na wo wura ba Mefiboset deɛ, onnidi me pono so daa daa. Nso na Siba wɔ mmabarima dunum ne nkoa 20. Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Sɛ me wura ɔhene ahyɛ n'akoa nyinaa no, saa ara na w'akoa bɛyɔ. Na ɔhene kaa sɛ, Mefiboset deɛ, onnidi me pono so sɛ ɔhene mma mu bi. Na Mefiboset wɔ ɔbabarima kumaa bi a wɔfrɛ no Mika. Na wɔn a wɔte Siba fie nyinaa yɛ Mefiboset nkoa. Na Mefiboset tenaa Yerusalem, na ɔhene pon so na na odidie daa daa. Na ɔtɔ ne nan mmienu so.